Apst.Sofoabodwese. Oh, let's talk truth. A pie a teacher. First of all, Mombrano, some tongue be beer, sorry, them, and name sao. And name, and what's her? Who's her? You won't find it me tongue be near. Oh, yeah, no, got up and say, no, tongue oil, no, and yep on it, and yep on it. So, yeah, now go, and what the oil no more. I knew a canny for open watching other sound way. And that's what funny day. Sika jie ombutum no mabusi yankwa no mujene ho enkwa je ne de nka ho ti ubekoni aje wo de wa case e de na ekoso tifo ho ya abode wa so regina tebusi akwo de abetie metwuma ame nko hwede omo ye so no de patire e boni se no fu biton ade wa so le de mo na e se kremo sem tire abode sifom abetie metwu sifom yo mate okay, look asempa. Iti dun kron tichemu aduana nsia ne bana. Ose na Yesu pamo adwadifo ne firi asori fi. No ka kire won se, efie atro se me fie be ye empaibo fie. Enti awurade fie ye nton bibi wo ho. Obeton na ton abonten. Enti asori bia bekoma ye ton bibi wo asori dan inside bia meserew hyene nso. Enfre awurade Yesu. Emo ton abonten dia otimi ton. Emo asori demo de ye nton. Okope ayaresa soso. Ayaresa ye nton. Nyankopon ton na ayaresa ema obia. Nemo se wokọ na sofo no bompa ma na ho to. Na obitima be dase e wa awurade dim se awurade asa yare eno na awurade ni so na se me pe afunyade me peba na ma sofo se oyi tuntum kokko red ni pink mintia 100 Ghana cedis ansa na wasame yare dia enfre awurade hyene nso ye kromo atetefo akonfo no pona na yesa omo na akọ omo ho a utua ade bi ansa na wasa oyade mesrem mpanifo we nya ade se mko ho eni twiro nim so obi nton bibi ma obi mfanja yare sa mesrem eni ho Kristo ansa mpanim kula na chose ye de ma mokwa timuso mo fanyere emma kwa eti se sofo bi ton ayi ono anasem Matemasi, nyantokwa. O Lucas empanu etire num tichemu du nine. Yesu sa okatafo ne yade no oyi okache ne se ko. Efa onko kira sofo no. Nyanya dansidie ho afode ma wo mo. Se ne be adansidie ade ache wo. Enti adansidie ne de wa yare sana ba mu no. E na wo kwa kotua bibi. E de ama asafo no se wo oni bia nye force. Osem asofo no mo tonton nyina ye mo botom. Omo ho botom ene omo ye yuntia. Ewie no yankopon betu obi aka se de ye na adwuma sifae. Enti de papa ne ka no eno ano. Menim sono enso menim kakra so de Sofoabodwese aka no enya papa enya Sophia de wache papa mati zitanyina era abojehwe onpa asofo na semo nko no so esofo eno kasa tomo muton kusiane oyes kokko ni tuntum nyina omako bensem de mona ana pa no pa Sophia sem